So we here we ya akokora na bi a obetimi akosisi no na we ya brante de oka ontwema so no re ba fi so. Okay. Kwatwe je so we sa kwa na say cream mehwe wo. Okay. Yes we you ku ha. Wo sa kwa na wo cream no na wo de no. Ebi fa na no so pa. So you ya said ye to mu no. Opani fa akwan jakofo ma no nyina akwan maako da wona sesa de efata. Eye kakra no na krom ho ayebo. Eye said ye ni mu ye hwan no. Nyankyere nso se minie. Nyankyere nso ye obosom kase bi a ewo kransan. Opani fa akwan nso ye obosom ne kyea me. Ye ti sade ato nani a na esese obejam no. Eho na wo hunu se wudu amanfo nso a na wakai yanom. So wo kwahwe se de okonfo kra abosom ase ne so na ne nsu mankwafo ate adankrayam na ko mo se ne pechereche wo so na wa na ko fie babi oyiyi brekete mu na ko akum pe edi na agro wodo no so na ko sia bayi ne maame ya kire mu hu abosom nwom epia wona na wo hunu se anokwa fa kwan wo edom ampa. Wadi agroyi kwatai opani fa kwan fie. Pani ko hwe ho. Ehwo na wo hunu sade akonfo yibu afunifa. Wo gro sade wo betimi no. Wo kra opani fa kwan ni amahia sande agro no tutene abonten so ko nyankyere so bosom so. Ensa wo we ho de pi kwa. Ade achi ye no. Opani fa kwan ne na busuafo chine kransan manda emu ani ntene no ase. Afi wo kohunu okunyina akwasi aframa obo dawuro da omanfo nyina sese afi de obi ampensuo enware ene ntina won krotu a etwa kwansan ho ahia no so wofa ka chine won nyina so de aseda efata ema won ade sakrata fa enan no enso yakenkan awie na krata fa nan yakenkan awie yenhwe emu to fa boka kra bi na fe nsemfa ba ko yenu bi a emu oduro ne ya chachase Yo we dey share me da say so wo hwe ratafa etoso nan ya kenkan ya ma yehu sede ye na kan man mu no obi to a se de si ye na yie tie yie ye obese ye de niema agora hodo base enen na bi a system ne niema be hiem live band it won ye na ye nananom agora hodo oti akosu tuntum adowa ne aboa hodo na ye nananom na yesu ba hu se enu nsa na de nsa ese bo ase na se de nsa ma hoho ba ye ni nyina na ene katafa me hu se tete won kwan ya ifa so na ye yie ba bi ya me de se wo se ya de be to pete so no mama no en ko ta se obi firi mu a na ne ma oye be ma ne ma mema ene ko ese ne so iku dware ye papa so wo ba so a ne mama na ne ba panyi oba no ho a o maka susu a bani na gise bi a nkora susu a ne be mampanifo wo okay obi free ye ofo konto sa ne de ne ba e dware no ansana dana ye ne ti ha no ma ye hu sibisi ye nana yenwe ne mesansan fam ye numi ensa bi ase aha no wose atudura san na enye akwawu antoma mu a modu nana eche say it woni okun bi efe na akowia na ne kuku oduru pa ekon na oye brane a okun na tembia na atuduro ewo eye ne ntoa mu akowia ne ntoa na atuduro ti asakora no kwa akowia kwa ma obenya kakra na wodi ama ti obi a wodi fo ahia no kora no kakra bi wodi bebo akoma na wodi bebo asa gina so fa ekoye bibi de Okay. And I was say, Ampeni ampa brief na owo de ne kantankrachi etchanu na kantankrachi me de na minim say edin o enye din aye edin otumfo kantankrachi aye sekan asebe so se de nya do de esuaye ti ye wo bebi ase kantankrachi aye boafo eli so pimpin na chi ansan wo jam twa ni ti se yakase ba mu owo de kantankrachi abejam we so de owu ede ne nsa na so wato nsa afuni okay owu abeku okay fa kwan hyase atwa amon osuima enfrom fu obia na twa amon ne enfrom no yesu obi twa amon akese
osu Okay. osu twamon ma so san de to ase osu yi ma from ya awerɛhoɔ Okay. Na just say ye kasa no na emu odu pa o. Na na kra na ase yi bi kra free mu. Okay. Na die onfra kuntunkunu no na ofra kɔben ana adinkra. Na se yinim ntoma kuntunkunu no. Ewu mu asekyere bi ana ntoma na kasa bi. Kuntunkunu no ye ebra asema toɔ na use ntoma tuntum kuntunkunu ye tuntum na sabe na se esuma duru hɔ. Okay. Ɛno na akamfo duru hɔ ayefra kuntunkunu ntoma tuntum. Kɔbere no so kyerɛ sɛ wani atɔ sɛ bi so mogye mo na sɛ kɔkɔɔ wɔ mu. Ɛso ye bra wɔfrɛ kuntunkunu awie na matena ase no bɛsɛ wɔn ma yie ne fa papa ne mankasa pa no papa ne nyia no nyina bɛsɛ ne nyina kɔbene ne ntoma kɔkɔɔ na adinkra de ye nyentuma de nyema bi design ne adinkra yes ntoma ahodoɔ na wɔ yie no ampa so ne yi okɔ yi ase a ntoma miɛnsen na wo memre da ɛbɔ so bo hu tuntum bo hu kɔkɔɔ wo hu adinkra de nyema bi sample mo na ya anye ni bi de yes amamre na nyeda so kura mi yensan no mpanimfo so say wahene kwakora no bosisi no na enya wahene mrantie so wahene wo ya kwakora na bi a obetimi akosisi no na wo ya brantie de o ka on twema so no no ba fi okay na yipaso hene no agu no kwatwe dada bra na kwabena jam ani yipaso hene no pono Osi yipaso hene no tro kwabena jam kwatwo na kwatwo na ndai kwatwo je so wo sa kwan sa cream mehwe wo okay yes wo yi ku wo sa kwan na wo cream no na wo de Every fan no so pa so ya branti ti wo be se Papa ni esisi no ya branti Paso hene you bi a wo ye bi na sa bi won ti se nyina ada ye ho krachi okay wanyina nkwanta mpe wo mani enso wa na wogina pa wo mani yo ye kasi ye nyina nkwanta empe manyina won se wogina nkwanta na so a wo hwe se nipa ko ba ye so du ma bi ho a nyina empe mani ye so du ma bi ho a ni gina pe no asem bi wa se ye kan se ne so edu ba bi no wa kan se de sitie no nipa nti ase no ba se ka wo fra ho ntoma ye so ya na asem no ma nipa nti ase a o san be ho kakra ma nipa nti ase okay na yenhwe abranso a nyankyere nsu so baage no wo hwe sade ne nsu man kwa afo ne tete dankran yam ko mo si pe cheche wo so na wa ofia bebu oyi breketemu kumpedi na agodo no so that is na ede na konfo no mo ye wo akonfo etisi dwomu a wo se nipa ni wo ntowa no wo so obi so a entwene no wo kantini nyina akere kwan fa so no mo bo entwene esi entwene so ma egro obi a wo brolisi wo a wo ye serebe ya community betimi aya kama ona hu sade akonfo isi bu afuni fa afuni ni obu fa so okay tisi obu fa so sa afuni na obu afa so esi obu afuni okay tena na kata fa to so na de meka se mu nsem fa me me nsa bi anti ase de watchre emu futu be na de maye futu a me de ma ne se so na na mo ye fa no ye so ye di so anka ba boa ye so de ye sansane wa bebre wo ye hwɛ se bi di na na kwan fa so ye ayie okay nana ye beda se papa parefo aha na ye de kata fa toso nine no so ebesie wa oje behwe nso e ka se nyankopon insha papa nwoma ye kenkan ye usum body a sum kwadu bi a opani jeje cheboache etintim na ye kan e de amawo na me ya dom kwane ahode wo hɔ e besan hia na ye de kata fa toso num enso e de atoa wo so me asantini media na benya ye num nyina e de fe no opani a ene no edi enkomo eye wotumfo mansuo hene chiame na nakusi bodum me a meche breaking kan ma wo edi hu chiame ma me di sweetie na dankwa me datem ne nyina ase